Abusia for mamuna akwaba aha Oheneba Media so Facebook, YouTube and www.ohenebamedia.com meeting edi kwesi fusu enenso adomadom yen yene nana babedin komo ye kiremu a akonfo wasantemamu nyina wonwura ene babedin komo ende na ene komo no ye behwe nsensem ekoso Ghana ha ene wiase nyina fa obeti no bidi kraman Ogyam snap no di nsuom asantema nsuo no si odi nse kantam ebodua ehun nsensem nyina enti no ye ba beje ehun muaye ehun nimdie ehun suehunu efri yewra bafo asabre kuja we su ababio the third Otumfour Nsumankwahene nana yemo akwaba yemo afisha panso afikomo tiori atengwam you ana enenso yeba ona so ana ensensema ekokoso Ghana mamu atetu afi fitiase nyina ubehu na obi de shina pagine nsuom ekuta Ogyam onkuta Ogyam okuta akokọ onkuta akokọ a kraman na odi nse kantam na oyi apaye na odi bodua ehun sensem tini aba ona so yepese yehwe se amamre ne amane mu ono ne kwanso no amamre ni amane mu no ensunsu aso wo so eye adwuma ene ho nsem kakra na ye ba na so a na nsem yi ne de aka entina ya ba na so se beti mu nkire mu edi kai de mpeso bia ti ase de se Duabo no ye kan kase bia wase osika no me nkire wa kire kura boni friend case ne say wo ba bia ne mo se ho se e de na e de Duabo ba anti nya din no wo kasa bia mu ni na se e amanne ne amane okuru bia so e na amamre so wo okuru bia so obi a woni de te de bia meka se obi ade ye obi ade fe obi ade akono obi ane gire de ho enzamafo we de fatefo we de esirefo we de asante we de achim asen ne kwafo yina obi a woni de ene nyina ne se sentie ba de obi anim ne de ndi de bia meka se obi ene wa donko na kefu su di hie bi wo ho na bibi tie to no ana okodi baabi ende frese wa donko baabi na mo kane no ka se kefu su di hie de me dina fe wa na donko yes obi aye de hie na bibi nti na okodi baabi na so ti ma mu gira so no yenyu tum se akwa wo na owura so ho na Duabo ya kenyina wo bi anyi no wachi se Duabo ededi agoro yemfa ade hurubi ya bodua bosom sumai nsuo abo ne homa na ede bodua de boza ho se tumi wo man se tumi nim se tumi dim dia geti de fre bodua se tumi wo so dia ene na die tumi na ewo mu asi chere se obi asisibe obi akoto hye wachia no obi abo bekro no obi ajemayire obi ajemekunu mesika godi mo so dua ni nyina mo no na kwere se die ko wie nya se asisie enye obi hyebo na wani so a no asai wakoma ebia na woni da so nyina no mebrew 1000 cities chira no pa ye me da nyame ase da ni nyina na hwebuada wa ha wakoma obi so sese ade wodi ade so magye na so wa bi se ade odwe se bagimi ana nti basa ade ko dura ne se obi be se Duabo de se gamen kon Nsumankwahene da betie de se menya nke ne nkwan ke ntwam na enso
mpanifo se baby a we see firi bia de gya wo ɛna obi so nka obi a obi so nka obi sɛ wotuwe na men ka wo so nka men ka se mo ho dabi PlayStation ko bi wura ho dabi ayemfi obi wura ho dabi nanso adasa ya anwene ho sɛ yebegya sisie konkonsa ntancha dase krumu majo nsem ade madwen sɛ be wodi adwene a bia bo no be so beti de nanso entity as kere sɛ wobi obokro do kura te fa no sɛ be kobokro no wodi sɛ etuo kura be to ba sɛ obehyia tuo obehyia sikai ye be kere ye be bodi be koro nanso na adwene sɛ be de dwuma be de yaro me bokro no ti Duabo no dodo no me sɛ ebeti manjawo sɛ wo hene sɛ wo sɔfo sɛ wo konfo sɛ wo malab sɛ wo zikadi sɛ wo hene sɛ Duabo no a yɛka ho sɛ etia nko ade a ɔhene wo bɛkɔ sɛ obi na saba wa ma boso sɛ bodi dwuma na boso te baabi wo de asaba kɔtɔ bi sɛ yɛ mame afrew on frew e bi so ana wo frew sɛ dana mini kepo su anya asɛm wo sisime so ma menya me gina bra bɛbrɛ na ntwie odwan abrekyire akokɔ kosua na sika ɛna na kyɛ sɛ ɔbɔr pa abo bi pa so aso ɔbɛyɛ wone lebre ni ana ba de kɔfo no wa no abo sika ba no dabi enti abase ade afei de busi ho sɛ bosom kura ni de bosom ayɛ atano no a benefo se atado fufuo wo de yinkotu efiri baabi ayɛ nyame nsa do twuma de ba ya kurobia mfraba fem bia do bosom kurobia nsuo da bia bosom ayɛ kura nsuo de so bosom ayɛ kura ho ba chebo ho ayɛ kura bo po ho ɛboɔ so ho enti abosom de wo ba hyeta baabi a wo de ofa boɔ kura to fie na otwa kokɔ guso sa bosom twebo ba betrem ka sha kura se bibi wo mu a esumai ko ba de da ko mu se bibi wo mu ko de esumai sebe wo ba to me go na se kura se bibi wo mu a esumai de da ma henfo ba sere ne ade twa wo hie de hyehyɛ bu esunsum ansa na bosom na chi enya subosom nsuo no so enema wo nya so yɛ de mawo adwene kɔtɔ ne ade wo nyina yɛ de ma abosom so ɛwɔ de mar ne man ne abrafo no ne sɛ ayi yarga mosi tigale sa abosom no nyina so yɛ atano no ma awono mu yɛ adwuma te sɛ odwuma wo mu yi jona manager ne na ada no enti esuma so bia wo adwuma obi de wasra gofo wa bokyire obi de yɛ hwedwadie so ayi minister so obi ya wo adwuma obi de yɛ sɛ okɔkyire bayifo bayifo so yɛ sɛ bayifo na ma so ba kyiro de wo be di adwo de bi na wo kɔ de hyɛ ho na otime kyi wo sente sade a ene odua na dwokora no a abayifo ye meeting o dua so kuro bi so na bosom twam a wo mo kyia ho ma no de ne ane bibia e kya se be bote no won kan no abekye no bo se di twam na meti ba bobo no mabu a wa okye dabi sade te nti abosom no so ba no sade te na wo bɔ pa sɛ dana makɔ ho yɛhiem ade be kyerɛ me so yɛde be kura kɔtum me japade ahwere me ya hwere me japade dana so mboa me ma wo yi be fefere ma me yo se ya na bo so so hwɛ o mɔborɔ ho na fe wodi dwuma no ma wo enti Duabo no so ne nyina ne sɛ asa yade bi te sɛ menopause ebe ye mai obo se me ho hye na me hyehye me ma dweme me sei ma ye we na
my way in menopause symptoms. Be about symptoms of a baby, a beer, Mayaraso and Tiapo, Gas was having gravity. A beer hono, or nasi, or food. If you could take a guso, with the review, it was only damn part also. One damn, what out of a fair, one to have a one damn son of a green. We to be sick, papa, had it, I'm a comb, was not a chiba. And do you about symptoms? You have a boss. Oh, papa. Young fan said, and then we are both be there. It did nothing a pea, and answer manifesting. You say, Bosom be on a share. I saw be on a share. I saw be you soon kuto. Ubi you soon cocoa. Ubi the fodder water. Ubi the oil. Ubi the incense. Ubi the candle. Saturday. Ubi what it ubi chilos your so. Ubi tongue. Ubi the in the tear. Go see cross. I said that tear. What it your fruit so. What you say? Ohun ni nyina obi a wode de na ni nyina se we nyina achi no se duabo de sia abosom di asem abosom di no kurache nipa abosom di no kurache nipa asase wono no we nyame so ade a wono nyame nsa no dwa nyame na board fozu YouTube se ade bia eni ho bia eni di hold quantity and would some my who teachers when the bay ye who and I say when ye beer just a bay ye no what time our would ho and come for her I could do her then I share the whole did a wedding they were dying they were pata you were a kura. Ye wonu na hodo aye die de bibia bode ne banchenya de kro atosode enama hodo onyame wa amo ntata so medie esikire o de nti obo ntata de ho de nti obo wowa wo ho na osuru na ntwe o pede dwa osuru boja so atase ewo o pede osuru wowa nyina nyame nsa do odwuba nti ansa na abosom no benya nipa do na abosom na tenase te se cabinet nye di asam no kefo services Nsumankwahene eye dan honhomo na ma refi se honhomo so a woka do se bosom ni abosom no abrafo no ye honhomo de a ene me no tia ye di nkomakura do se bi hawo hu na koso ento the information o kwa what court said what o hobby ti wa hwa ba ya se e de nda me kan we no me hye de mbo odua na anya obi o hobby e honhom obodi asem na na ebua efo ebua bem obi so obodua na adana fa so obi so a ye bodua wa fon ti na nya no na betu abase abosom no e wa brewetie ho a wonde ya obi adana koma so o se munya ma na mane mena na kevo so me so so na ye hwe se na dwe baba so badan dua no a bo hwe na ogire suo ho o so sankosua so bananya ode bo so da na wote usu kase bi so na kodu obi edo na hwi e na de be ko kiri o so bananya ode asam hye ba bi no na te na se ye sa be se mprenum presa na wo sinkete bo sa opane bi a obekiro se eh da bi ade wono bi anya duabo o se da bi ene hwede ye bia na ya bodo wachi wono wudi dwa wono nsisa ho wono bi anya bi wasisi obi ba ya bi kwara wo hu no na so bia na ase bi esi dada ha ka ede na moyin ka bi timi twi break ne se otimu a agitwi ya de no nya ne ifi be mi nda be hu sadre be kan wo wata tagatam wona gitwi hweye o de roba yeso da bi am going da bi e be kan na fia kan sisi sadre bi aboso tie na wo kase bi abodi da say a da bi ubi ya djuma afini ntu ya naka nya de address ne nyina ba
Duabo so obi tim obi dua na afa say wo de gaya sem bia na ada wo mu say abosom ho nsu ho ko be ho dwuma na adi chere bi kakra na ne nyina mu no ade ade ka boaye pa ne atandefo na say mpanefo kan bi bisa say kase ka wotima say wo jaduro bibi to so ado busa sa ade de ko so me widie mu yi me widie mu yi me yi wo na ye de ni nyina so ho na utiri ye da o siti kwantempo ma na amane bi pie bi say ya dana na ho to ana say wo kai se me de kefo so nya duabo bi o me ko di ho asem am ko pala show na me se me ye de bone na ye so bi fa de higher say wo ka kire obi say aso ke Matias ye pa na me pa chawo me pa chawo so twesika wo enti nipa finance owura bi doctor bi won gran o hwe adwene mu yade ko si o say o ka se bi to makoma so wo se wo mo hwe mo ye Ghana ha nyina kire se bu ha mu a aduana ba ko 41% ayare adwene mu na nya no enye wo hia ma bi yare aho kire ensem bebere adwendwene na yire jaame be kuna jaame be kuro dwuma sei ko homa ni ho me school fees ni nyina da ye boaboa ni nyina ye yade na I think you say to be a body dear me no tie se jasa yo ya chidi so ya chidi anuntina aso betinle e kira be samba enti ni nyina ne se enka yi tue hofu se kefo so me tim be se nka se wi be edure num amane ka wo se mane ka katrema ebe yi eno ne ade de pepe nti ase e ma re fi se di pa TV ase obi agoni ne su enti obi pe se de obi pe muna obi pe aduane dodo obi de yesa obi nante ne ho ha obi de ongontentem obi dantem ne ho tɔ no obi so nantem ne ho tɔ no ne nyina nyame ahyehyɛ aduane bi obi pɛ na ma wura fi sɛ obi ahenam ayi obi enam a ekoto atwene ukɔ ba bi a obi ahenam ne kotre obi ahenam ne ayi apojane nanso ba bi so de kusi kura yenwe eso kusi so obi ahenam obi de da krante obi de yoyo bude ya srebene bude ya koku mbunam na mono busi pa nam dada ni nyina ho ensa ye numai obi pede ade ohye obi pede ofam kakra obi pa tete nsenfu bi pepito ni nyina da nyame na hye de sa enti obi pedo ususu to ho de be kanya de ko siare se ye ho betoye enya asumdwe edi akiri wa haya da se won baka mi jai asisie jai gongonsa e tibe dwobdi apra oyi so se ne sile tetwe fom ababa ya ubu faso yi nti man ko ji fi sister mage ho mo horo baje ye e ka die de da baje firi bu ke fo so ntu aguso yi ko ji fi Nsumankwahene ho e ka die eno ye le gaw adaje benya edi ho asem no ya to atwene konkonsa die nimo ni ade nyina e ba sa so a obi beti baka che obi se kefo so wo yire be bi am ko to no empa ne se waka ayasem si obedwe sei dudu fia no yire wasem obi so ni ko wasem sister emo bi di o ba kire kwai emo mi di enso won't be near that. And to you too say, as some kind and gongonza. Now we are what dear,
esero ne kwaro bidu bo fomu obankero kentem ma boto kwesi nche asubesi igwa na jagwa wanko sa fomu kwa wafaso enti ade a abosom kura kire ne se ade asema to nipa so o de yawo abodua ene enye kura ade kwantantem kura se ebi kura di be vie bi nsa mfie bi no bosumi nsia ebi kura de na hotwe o se da be ma fa ho ni sa na kefo so ne asoma se nya adua yi se di pa twe sika no se nya adua ba ko de twa no obi se oh mimia debi ubo dua was sika na kasoro ye dua bona ka nyitei enti ni nyina mo ne se wodo obi a na ntoma gogora wonti aso wodo obi a na yemu aho onfa ba bono ye dodo ye ho atie ho ase edi no kura mo ye ho a kane man fa benefo so atie bisa ni agoro obi on tirimo de se wote asemo okobi sakwa ede ya so bi aka sabi de fata kire kwa de dabi nipa kwa na nwene me wo so menwene no nti suban ya wodi pa ho no obi prehene wo so dana aspen se wanta wa chehwedi oba ncha ya o kasa hwe so obo apa se de no akoya taf nipa na akoya taf odu yin firo chere na ya so se de na se kibi so de mantiase ya sam obinda na o sto di ma mena o ta be twemo no asuma se yidon ye kodi kokosa se na ekuru mpra no ntino ba hwe wadi mu no wa hwe ye edu bebe teto ye se obi di ede dado aba kokoto blade ori koprawo wo ye se no nyame de ho ba chew ti Duabo de ke se ye kan se ye tie ho ase ho se Duabo no enye dia ede na de enye no se ifiro ona o ka bi se amanyofo ya o mo kan susua pa se tito se ogudi hene a na man perfo de ofi de yi be ma no ye yi oba so aka ho se adabi ebusua de we na sapre na perfo na kwa bi se ho se da bia kefo so ona o so de hene o abotere tito so kwa se basa no a ye yi fu kromo ma ko ba bi otetewo echa no sakoto ba bi sisi achi da yo charge ya ma yin tra ho no ko hu nema ya kakra na otibo de so ate no be dia kodwan wo sua sebe adwen ni nyansa na neso de ye tue sika e man ko nyaso fo se monye na on pe papa matibu meba abedi muso ntene se nyansa ne adwene ene obi ebo atusika ye ya sadia ene ka saka sante kwa ke pira kene se ke si dia ashita sante mama adua abibire badua biase de hwira de nyame de nyame nu wadde beye enti sabra anko yesika sam enti asie ene ni mfa no honti ene se na atante etasuro sadete obi asem obe no kwa na o de no to pe na twa enti sane ma wonyina enne asabre magwa ba ye to asika sam wo to asika no me to ma no wi a okwa akara wanti ana obate kana asaba hye no dwumase empi so edne ya kwa pam o me nyina mo ani eji ba me mfiri ho na ye camp no we na we camp omra wonya na prayer enti se we ba ni yete wo hu na tamfo no wo mu ana ye kutia no nyina wo hu no de no dwuma pa wo mu nyina no akan tirim enti hwana no kam ya Ghana mongonsa camps akese siketua we tua 30 million ene o pase o badia fa kuri mi twa yetim aso fa 50 bra the 50% no de ma wo no ba na fo ma kwa pam obi ma me 30
ama 50 upa fa tetere koma na so we da ka do tua ene na do tua 50 no do tua tetere say man to ama me e dey be see betimi de Duabo basa do tua there be woman may 50 no so ate nene wane ya ene me so be bobia say o jibiska 1 to ama me so aboso ko ti Duabo de free no wọn concern ne mabone ni nyina ni ti eni Duabo wo mo so egira nsuo mu na de aye bo no so o so mo ti asese kuro bia sabe ohini wo ohini no kura odi kuro wo ese kuro ni ti no no ne hin pani wo nsuo eda ho a shobi nsa enna nyama de so oboku nsuo mu so ko yama de bra ohini nim ho pani wo obibi kwa ko man nsuo no iko yiti mu suo a gise wa hin pani no e ma kwai ma wo mo ese fata e ko kire mo yi enna so de body nti ya fagoti kwai dubi nu anadwo afeso de ya ebi so to pia fa jai e wi aketekete e bi chire do dwai damo si bi twa adaya politics obi register baby wo twama ma register we krom de ni nyina no ahemfo no asede de se enye asamta mane se o free o hina chi ko ibusu osu o se muda ho de wo prero shame no be ka chi amo ano ne kase no ya boda mo yese mo ma no sukura mo se kase ya bi nte ko nsuo no mu a wa pede de bibia ene so de gidie ni ho eso wate ke fo so si da bi me ma cha me be jira wa be ho dia be pe odi mbetedi nti metete bra sem kudie ni makoye enso ni nyina so anyama ne e fa so etremodinti ye ne kokoam dem ni ade na e prai ana ya beto aso na atimi a chirem ana ewura bafo asabre koji osu ababi o to so miensa wa chirem wo hwe amayofo de ba MPP primaries yi eno wo chirem koyi wo hwe obi ti se Ohoahi abrante Ohoahi de ne maame nso kobo odua ne hu nsem na ye chechire mu senka obenya amamre kwan so no ezese na nanom anana chiame anadi kuro hokrum hono yeti mu chire no no mama kwan anaso maboawo no metimu ya sana wabo akoye saa ekodi sanse akantam no anase Duabo no aba enkomo aye daye pass na kese ema me spare pass for madaroma ejumede bro kuma say so magazine new road o ma ya je yi pa car tires bia spare parts diesel petrol engines obenye bi o me spare parts me do eko UK o na P Diamonds Fashions and so able to African wear any casual any atade bi o pese wo hye to tuntuma e fa ho te se ampa ofigana ha anaso ye kaniba no hye so se P Diamonds Fashions adaroma omo e wo UK afei enso medo ebe ko Belgium Antwerp ho enokwa books African market wo prekesam kwan ebunabunu kwan susu ato so dia wo do nyina no wo pe bia ye aduane na wo amanane a Germany approach me France and say Belgium obenye bi African market want to shado so say sa no nyina no omo obenye bi omo na 5 million ka ya de ya be piem e wo ba for asabre kwaji wesu abebiu kuja wesu abebiu the third na so ne so anasa na hinchi nana boye nkomo yie efa ema esisi tu Duabo ye to aso waka amayofo de kakra waka timamufo de ni Duabo awodo eni Duabo wonsam kakra ye na ho konye wese amamre ni amane mu no tete obi katete obi kire ye na nanom dwumadi omudie ye hu se ye so we abosom ayesuman enemafo ye de Kristo aba ye de nyamesom aba na nyamesom abetwa tete gidie ni mu tradition ni mu abesɛ no ana abɛhyɛ mu kena na afei ɛno so wo ho no na nkenim sɛ kena so ba ma ni ma pii abrabɔ no suban a woka obi konkonsa wuti utwa onua ne ntini wo de sika wo nua ɛne wo nsɛm nke bɛ so bɛte
nanso afi kura na aso je yi ba ye je ne sai nyame so ane de kosiboni be ba na ya boso bo ho e hwanu sa na odwuma enyankopon Yesu de meka chere no nyame no say wo pie wo Israel nsenche ne nyina si ho yitiriye ana nsenche no ya tibie na yedi so yesi 7 abone ne ho ye de Daniel koto ni ho the book of Ezra they told on ni ho ni nyina ya ba ko 7 80 na yakofo no che ndai yakofo no che ade a waye masatema bi si da ukwa bo she billionaires ho a obotu bi sika ko ayi akonwa ewai konfo no che etime ni wodua ewura se to di kai ama sika dwa bi si da wana oye bi atwam ebi si da ndira ma santa hinde no da so gira ho hwe sika odi CG da so si ko sibu odi teto esu so do yesa abrofo bi ase de afidi bi siase atu antimi na wani anso de wa ase hwero ensuo empefi tete ho yemfa ba wirem konference hihye no yemfa oba wonsuo ho sebe yenyan na wonsuo ho esanse wuja oda wa haya epie ba bi bobi no nsuo so o yetrene won pefi bola sebe abortion asechima ye de gum ni nyina ya de a me de me sisu dua so obi anwene mfiri ho na sebe kuru abakura hye de mu na ade akyi a wuro kwa yifiri ho adan na asuo bi ti sebe me nkan kwa akiri bola ne me mfata de gum na wosusu ampa se o bola si ufie do wo de be ben wo bedroom ana ade cha kutu ogu nsuo de esado e de nsuo de wodi ade no timi ye no timi je ye se nsuo ye de bodua ma onya we se nsuo be de so ba tia beto ye boy wo se ye nya bre na titora na mperfon no ai from bode wo bi atisuom na efem korojero mo ma tim susu ye de se de pipe abo droben bo suoro tito no na ma mperfo no ede eye wo mo e ma mperfo ho se yesi simpata do kan no mperfo treduase enwunu tetewa de twetwedo na na yada nyankopon no afa trimpo so e ma omu simpata e de hwede da freden kan no so ha wo mo yehunu kwae de natie ewoi efa hwede na se aso ba yesakọ yenim ebo mpata yede be ho so na atakwa ameda na yesi ne de da he aguso nzu nyunu kakra ne atetem saa kwapesa ne ya bricks e ba ye ansana blocks so ba ne dwesem nse hunu ubeta abrantie bi ababebe se abagimbre da sabe ebra se to di kai konji santema si ho no sabe na abagimbre enna amambo soja foi ya to ta so hyehyɛ no made danta apretwa ya tuo akorabo tuduro ya de nchiwe ne bese kodo ya de kwato horo na ya abagimbre no ukasi da wabo ho duo je sabre no da yehunu se kuro bi ho ade hyedi ka ko hyehyɛ kuro ni abusuambaye o ma yokofo ya aduanafo ya senefo ni nyina ba so ende hu se obi wu a kwa wen de fa so ye da yie
mpanimfoɔ no yɛ wei nyinaa mpanimfoɔ no ho kwa te nsuom ɛma tene yie ma ɛsɛ bi nom anwonom wofiri fom ba no wasɛbi no no abɔdwe nsuo no ɛnnɛ woka biribi afa mpanimfoɔ no ho a twi break kakra na to bo na asɛm abɛka kwate mbɔ odua mpanimfoɔ no ayɛ bi nka yɛnto badin saa berɛ ka mo badin bi wɔ hɔ badin bi di hɔ mpanimfoɔ no ɔmoyɛɛ no hwɛ ana yɛ asantoa twi mbɔ akodua ɛnnɛ yi sɛ yɛse ɔhene bi mfana mo afɔdeɛ bi nko no a wobɛkra wo yere bɛ mo akɔ hwɛ a ɔma kora bɛyere wo sɛ da adeɛ na woyɛ nti mpanimfoɔ no ɔmoyɛɛ no ɛmu odu ɛka sɛ ɛbobɔ deɛ no ɛso so wate aseɛ na sɛ yɛyi mpanimfoɔ no ayɛ a na nyɛ bɔne ayɛ tete hɔ no na mpanimfoɔ no hunu sɛ yɛsi dan a yɛgya kwato ntam da asɛm ba yɛafa hɔ ɛnɛ yi a mo sisi ɛdan si nsuo ho a ɛdan aka pe so a abobɔ yɛ akora gyi mfanta boyi ɛna mo sɛ mo ɛgya tɔ ɔkɔ na fa yɛ sɛ ɛtwe a ɛka fɛn sɛ fitimi wura baabi dabi mo de bɔɔl agu nsuo mu yi dabi saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ ade a sɛ ɛhwɛ de yɛ di a kɛbɛboa Ghana abɔ aradaa mfie sie ni aduosia ne akyire na Malaysia si so dabae Singapore si so dabae na nua hɔ yɛ Rwanda ɛfɛ sɛ Pogami kɔda nkura so na pa de bɔ ndin me kyerɛ wɔ kyerɛ kɔ Israel wo so na papa asɛm so di kankan ne sɛ nyame nhyira Jerusalem yes ntika santefo ke so na papa ka sema sɛ pia kɔda pani bia ro sɛ nyame nhyira yewura ɔsɛ tutu de bia sana kɔ ne maame na na fie kɔ bi so sɛ ɔbaata no a na woyɛfrɔ wo ba pase no ɔso nyame nhyira no ka sɛ ɔsɛ ɛkɛn ne zan sɛ kuro bi wa bi toa so de yɛhoro no ɔsɛ mu di mu adanse na suatra ɛne nansɔ ɛne hwehwɛ de bo nti saa berɛ na sɛ mo sɛ fɛ bi administration mu a kɔsi bu ne de baɛ dabi kɔsi bu ne de ba no na ahemfie yɛwura santen trase a ne okrontie ne akwam wɔn yɛ adwuma na yɛwɔ nifa fekuo no ne wɔ adɔnten ne wɔ benkum ne wɔ yɔkɔ chidom jase ankɔbea mandwere akyi na nkɔ obi awɔ adwuma tisi yɛkɔ sakora da ɛsɛ abanto ahende yɛ dem wɔ hɔ deɛ di fahene asɔkɔma mpɔhende yɛ dem wɔ hɔ deɛ akyapehende yɛ dem wɔ hɔ yɛwura wahyehyɛ pɛpɛpɛpɛ ɛna woka wɔ administration ɛne deɛ ne bi dada nti abafo no ma ne dua fɛ no nyame dua ɛne ne hɔ sɛ ofiri obi gyabe ɛyɛdɛ ne ho ne yɛ nti ne yɛde bi adeɛ yɛnim yɛ ahemfo yɛnim yɛ amammerɛ yɛnim yɛ biribiaa na yɛdim mmaransɛm duru ansa na Mose kɔgye aba o Mose kora deɛ wɔ fam kakra no ne bufu yɛrɛ ogya mmaransɛm no hwɛ hɔ na me wura santena so ame a me mfa mbɔ yɛ ba yɛ menya hɔtɔ me nyɔ sɛdeteɛ me nkɔ ma yɛ menya hɔtɔ nti okɔ Israel sisi a mmerɛ du no na yɛnim sɛ yɛmfo bi ɛmɔ korɔ no dɔyɔnko sɛ ɔho nkotwa bi fo bɔduane ne nyinaa na ɛwɔ hɔ nti sɛ mmerɛ du no baeɛ a ɛbɛhyɛ de ma ɛmi yɛn ho sɛ bodi so wɔ mmerɛ bi wɔ hɔ sɛnte sɛ nyamesom no ne de adeɛ yɛn nyinaa yɛ som gyabe na kwan na obi yɛ fa so ɔsom no na yɛ soronko ɛnɛ yi abosom wɔ hɔ mene ma bi efiri mede me gidi sɛ nyame nsa na ɔdwuma sɛ biribi na bɛ wiase a nyame wonim ho hwee de nyame nsa na ɔdwuma ɛnɛ akɔmfo wɔ hɔ
asofo ho emon kontonkran ne ebi di nkuto sayade ne di nkuto sayade da kesem sayade ma hobi daka ye koko sayade dia esem breakfast e koko kayade ma ho da bi enne sofo konfo malam feska bajisika ene Ghana hia ye muntingu abontre so na ka be se trillion be ai trillion be trillion trillion e fa mego na zanhwe for so mo ka ho bi mo ti wo mo host obi wo se 20 million fa be 200 million na wo bi shomo to na wo host no it's not possible we bi shomo to na ka ko fa bo si amase masa obi sponsor fe eni ko to tranko tiri wa o fa bi to tiri wa sa and they can care for so means one point say mema o for 20 bra mema o 200 million adra ko pebo say fama na me jodi ma kwan sana o sa tia kata ngoton grane ana sa nsemi na o je the sense say dodo na ye maka say anana Minister of Communications ewo wontube TV maka na ba bi bebre GCR ba bi abeka bese saba dwene Ghana for pa sangro for Nigeria TV so feska bagis ka nyina no o mo di akire ho se ekoyi ase ekoyi ye ntwam na nanra ade ba ye kase na obi adai ene na TV bia sa malamfo ne akonfo be transfer akan sangese na kwache kwa so mo ntoma cheri dien what TV station was a Sunday to Rebbe Amobi. Now was Sunday, Sikano, what a comma, mobile money in the pardon. I can't send a Sunday, and that's why I Sunday. And I know Sunday, my boy in a cosui. Miss Susse, I buy Sagana for that I come out so pass or Morgan of Oba, won't trim. TV station, radio station, be a book of Susaldo, young lances, one yai. Now a tamesh go vupra. Yera and then needing common but for as a prayer coach where soon abebio the tent as some women are saying soon bium and sana masorin kunyaso sana when you want South do not shawase young for Oheneba Media so near send it strong signal more say do not someone almost so dear and so do one on my year but a coup and no money. And I need him. Young for Oheneba Media so. Na can be your mommy. The woman say, Asante, and she say, you know, the do baby, Nsemsem no. Send okay, I'll come. And me was something in it. Do bacano a demo check, baby. Na ide, and I'm check. Na Subano. There was a tears here to say. Abandon finance for Titu Media Commission. And finding a motai. Sir, I did you ho. TV do so no me basso and ye. Impossible budi. And ye. And the candidate Tiara Kumasia Jubilee Park. Ubi also about by trillion omra. Na yedie pan na so yusu a mamati ase pan me amabro obi entoma peso rekata so mama obi fa bodu na boso eska na nyama na mre sense kera peso yi a wo so de kante be kwansuo oh edi sare da kire yi so na mdware kante mo no kase fa kwansuo bra manje mun na kire mo koso wado no famra Jubilee Park ti sada ma wonyina bawia fema hunu se sikare yi na se de pan esi ho ni akata so ni aso am na ntese mo kwati hambra ni ade sikare shesha hamar ma be ku pan no mu na mo ade so angwa yema no ya adwere nyi sika yero no nya no so ata se sika yi fi adakam men ti ase
Sada ma wojina we abusuafo na enkomo no sei na etie we ya semsebe bafo sabre kunja we sun abebio the third ene apemu aka na wa kire sampa tetu obika tetu obikire Oheneba abi na yeko yebachia adofo bi ansana yedinka enchia de no kuredi metia se Nsumankwahene na baabi amakoduro se manche bi wura santene a ma yetiafo sense ona ma metia ha ile amansan hwabi medada tia ko se bewo on se ni di ne mra ne ba ko fe no da sebre ubadada tia ko se bewo wotia ko na da se nti bedana se madame ame mame na kwado yodo so ase mechia pa also the chita powder tie the back kan na kan nua ba no ene de ba afi machia na ma hemfo nyina asichese menua no wo no ahemafo afi bichaga na fo nyina me yobi amfiri bichaga na mapene na pamfo si enya adwempa yemfamu o marma na da bia ye bodi na ya bodi na se penfo se okonkoja na nya odin ba paye bo idi nyina pa ho a nsantwerefo so e boa ma nsem ba bonteme enya bi eti ehwe bi omo so se na yemfa dokuridie yensusu si bi huru obi adamu nkobolo yetie de dodo ne yesen nkrofo so huru asem no mu yi a wan hwe abedu bebe da wase obi na wafe wo se afem afi no pa ho so a mia mechia mia mempanifo mi jasefo a eso mam eso masema me som santene Nsumankwa ma me chia obi a me chia madofo nyina empo matafo kra me chia afi mechia mia no me yere ana amafo amamfo dana se be me be bien jina brade fi o yere pa no so madana se wonna bo so nyina mechia Ever see for you see how pasane message.